Ninya Kupon, Papa Cassia, Chino, Ubitia Dancy, the Shia, to Swabano, and the Sia, Fonina, Onyakupo Difo, also for Paul Bishop Albert, Sakiko Pone, a Radabasa, the Naya Juma, Sadia, or the Naya Juma, a free tenant, Bekaya Huay, our Atumako Phobia, Sida Worship Center, Mount Sinai Hospital, a Chilewa. God of Possibility Prayer Festival, October the 8th, and Century Beto the same slow down what the Piet's area, empty and tomb for Suru Besane, and Radibayan along Juma, Bekaya who was Sida Worship Center, Nadia Day, maybe I wouldn't know when you know, and yet Rabiona. Try Ahomatu for you so 0553 535389 Emma 0557 000967. God of Possibility Prayer Festival, I ready to me again now. Worship Center, Bosume Mpaibo, God of Possibility Prayer Festival, no, Bosume October day, October Bosune de Tosso Jurunai, and the day Tosso Jurunum, a Radinson Chanin, and what you be Yejuma say, a Raditu me by Yejuma, and Paibocasia, a crow, Gia, Fahudie, Kwahusai, and Incentrani. Only a Radimabon Punim Poop, no Radibejo. As some clear, that's what they say. God of Miracle, and Centrania Gopo from Tifo, Bishop Abel Sakiko Pong, Sida so, I young and Madian Centrani. October and Paiboyase. For how no money would that you know what that name in Abra. Na and Centrania Coupon Paibo Cassia Chino, Ubitia Dancy, Beshia to Foy, Jojo Ahin, to Swabano, and the Sida Atum to Foyna, and Yakupo Difo. Hallelujah. Amen. Yada Arade Asse Senate, so a dear Qua Achayan. Every more coming home into Jumadian and share as a for a dancer. Meno Bompire Britain. Yada was say, ya candy for near chili for, and then no Macasa Seda a year and Tonton and counting when your wire, Niagusu away and your baby. Jai Jumadian Nashonsa, 2 men or more than was that any and him or Crabia Uti and Nia Osha. Now Jumadian sooner for show my and a day. Well, yes, you kiss when I get and your Bompire. Amen. Amen. And you bring a Radiaman on the Cameroon Radias. Because I will feel no coming. I will share with the enemy. It's answer me. And I'm here. Oh, Jesus. Let Radian Akayaka, Akrania, Oh, yeah, Jesus. So what did you know my mouth? Oh, and I will say, and come on, you're never go. You're and you bring. But today, in our country, in our Mucaso, on the energy, we have come for a new rattle for Mudini. Yamoni, I am not here one for any would deem. Oh, now we not an answer, so oh, sorry. Oh, and our Hini Brahmini also. Your crown, and then you bring. Your tontomo, and then you bring. Jesus. Send and your yam. And your yam. Hosanna and your yam. Hosanna. Hosanna and Yonya, and Yonya, Hosanna and Yonya, Hosanna, Hosanna and Yonya,
Mikikami Munamio. Mikikami Munamio. Jesus.
koto atechama yina amama kase oyoyo ye babia ya tuntumo shani ya tontomo ebna fowo kure enyanka wonwadache enumre ya tontomo enumre ya tontomo enumre preja wodinu enumre ya yawo kasiro enumre ya yawo kasiro Jesus when you Jesus will come for and yes I would oh Jesus yes I would hallelujah yes I would yes I would yes I would yes I would yes. Yes, Lord. Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Yemo yensem kasiye bako emba Jesus. Minister Comfort Erade Nyankopon onhira opi. Se wama ho kwan na Erade afa oso ede osori etise abre ewiase ene adasanyina. Hallelujah. Ebre die yensei omre pi. Sane Onyankopon honhom aye kasiye e wo studio ha no. Saa da megidi ye se nyame honhom aye kasiye e wo fie ho no mo. Eno nti ye papa Onyankopon di dwumadie asini na so owodem ha sei ne wokasa na Onyankopon asom ne Onyankopon enam no so asayade pii no ene owodem ha sei ye bekọ ne nchen na ya maye papa akwaba na ene de wowo ede ma ewiase ene menu mienu no wode ama menu emienu ye kọ ye papa nchen Bishop Albert Saki Kwapon dadi ene anwumre ye ma wakwaba eba dwumadie eso asofo mejoso eburu. Yes. Na Cedar our team nyina mompo so te sen. Erade adom ye ho eye pa. Ye nim se Cedar our ahwefo na etiefo nyina so ho ye. Yes. Hallelujah. Amen. And so midweek. Yes. Na edu midweek ya nsem yenu pe na me ka kira ahwefo na etiefo. No nsia wo hoyi ebomprenu. Bomprenu. What the abo anopa and what the boy numere obo free eda dwoada ebesu okuadan nyoma nkoyi amano asofo obo ha ko dwaso ya nto ade dabio bo na na nida sika bi so ni nsa anka anso me pesa me hye wonkuran se no nse bompre no de a oh Jesus and ye na fa hye utim se omo afri dwoada ebesu okuada no omo nyoma koyi mo omo yomo ayomo a no nse no ba no pama wo. That's right. Na wo na nyoma mo ye den ma wo de me ka cha se wo so na wo anwumere no nse afo enti afri chena ekosi se na wo twe ne bekwa wiye no Onyankopon be kire se oyo Onyankopon. Amen. So osi wiemo enye no sachirana. Hallelujah. Amen. Ebia na ne de kan wo de hwe yen ewo Sumpa TV na utie yen so ewo Sumpa Radio sa so na Ayiko FM so fire live ewo Kumasi hey ebia na ne da edika odi tie ye Cedar hour na edi dwumadi a ya to din se ehifa na ye janom Nyankopon no wo a ohawo ya doso wo no ya doso amane no ya doso. Yes Lord. Enani pentimi ni won breso aba dabio enani pa efefe kakra pa obehu se na ohwehwe na ohu no konsia do Job ya adwene se oni pa oba wo no o se ne na obe
sase no so ye tia tiawa o se mo so so yo haw ne amane hallelujah amen ye bisa se onyankopon na o hye ye na gyanom bo se orempa wo orenya wo se anyankopon no wo hen my god eno na ye ba ye nya bre de kotwere sem no mo na ye hwe de tetefo no yo ya onyame bo mo ho ban ma mo nyini kyeye na de onyankopon de dom wo so mo di omo bre so aba no sa nyankopon no na ye som no de a na wo se ye hwe ahintasam de enti atetefo no nyankopon timi to mana mo mu di ye nyankopon timi pipe kokko mo fa mu nyankopon timi boa won de na mo yo ya nyankopon yesa eno ne dwomadi a ye de bre ahwefo ne etiefo na ye wie pe na ye ne etiefo agira so abo osorosoro nyankopon pae na sida awa dwomadi a ye di no sompa otakese yi so no onyankopon nam ne dom so eje ne ma yes lord ejumasem awaresem ayaresa yes lord onyankopon ye ne wona sebe obonefo na fa wondo mumu a wo nyankobu okro se na ne ba ne nua owura no bonemu ode ne photo to TV n'anim anase radio n'anim no otai ode toto enne ne nua no wade no ho enne adanse no eyepi hallelujah amen ntena ne dedi kan wo hwe ya ye ba pa ye ma wodi nsuo se eye o TV n'anim anase o radio n'anim anase TV no so ene TV ya ba ne de tratra osofo enti set de no tete kopo no obu okro hwe ye otie ye obehu bi tete de no wa metu hallelujah amen enti no de si so na onyankopon nam so adanse no eyepi enti wa wo hwe me onso so obedi wadanse amen na sene ye nyina anim no ye ba me se fa o phone no na frobi no be so frobi se nyankopon akoa no nyame somafo no ye mre bia o ka no ho asem no wa bedu fidie mu enti no onfa ne TV no anase ne radio no anase on share wo Facebook no so na obeye nhira pi hallelujah amen sane enim se edaya wada bia so okuwa da bia so nyame ye adom se ya ye bie tatefo no tum na adanse omo amoforo program we omo nya adanse no obu o friend no di na bi so de one voice note ba na ebobi enti enne so nyame be makwan ama adanse so no ye di bi wo fidi mu sa so na sa ne enim so nyame ye adoma edafia da so ye bie kwan ma ye di adanse wo sida awa no so na sani onyankopon se ye adwuma no ne papi hwe ye ewo eye sompa TV eye memreda no pa no nsiam pa mu na biara memreda no nsiam pa mu bia no pa me ka no pa ade yo ye no na adanse ahodo no nipa na me ka che wo so omo follow dwumadie na omo ne yeso mo mpa wo TV so a na ba bi owo bia wo hwe ya o tie no o ye begina nyame asem so ahye nyame tumi no nyame ayaresa no nyame fa ho die se ne bi to na mo ba ya odi adanse no onso be di adanse no wo fie hallelujah amen enti sabre die ye beko na yakotie nyame asem tiewa na yetime bie tetefo na tum na adanse so no yetime afabi na bosome bia no wonsemfo ye ne nyankopon ma eche eyensemfo a ye kasafa ho na bosome wei no ba bia ye dro ye se onipe biara bebu akonta onipe bia wa akontabu onipe bia wa akontabu a obebu na ba bia ye duru akontabu no ba bia ye duru eye wona oba ye di dwumadie bi ahye wonsa na ye di dwumadie bi ahye wonsa dwumadie ne se wupo se wumpo ubebu dwumadie no ho akonta na otwe ni nyina na ye de kasafa ahemfo ne hema omonka tabu asese dwumadie ye de ahye omonsa kuro ayade kuro dua ahye omonsa so omonhwe kuro no so omopo omompo omobebu kuro no ho akonta enti kuro no koyia omonhu se omo ahinie no ebetim se kuro no so bo a omonhu se omo ahinie no enyina na se kuro no niama basabasa koso
na omofa kwambone so a de toto etete ehemfo etete ehemafo na omomfa kwan papa so amu oman no ohawa toto wo no omonso so ebeto wo. Hallelujah. Amen. Na me pese ye call accountability in leadership no and consequence no me pese na ye call accountability of prophets. Okay. And your friend say praise ye beko eho na etimi abeho pastors. And so for your accountability in leadership so eya accountable a obi bia ye di bia bi ahye wonsa entie bia na ne da edikan a wo hwe me a wo tie me obi bia ye di bia bi ahye wonsa efi president so eba ministers so eba MPs so DCE so ne ye hemfo ye hemafo ye ba asofo abusua panyi assembly manfo di bia ye de hye wonsa bia sani obesi aye ne bia no obebu ho akonta eno na yi nsemfu ano from Matthew chapter 25 from verse 14 to 30 no na akontabo no ohaw ne amane pa ewom na ubu akonta ne yi a onyankopon pejaw onyankopon ehiraw na akontabo no anko yi a oseye ene ohaw eba wo so enti wa wo hwe me a wo tie me kwan a wo fa so di bia bi ye de amaw kwan a wo fa so e de ye den e de bu di bia no di bia no ye adwuma tumi na wa nya no kwan a wo fa so de ye no hwe hune se osoro ni no onyankopon no asase we wura no Abraham ne Isaac ne Jacob nyankopon no ohwe enti ene baby bia ye drew accountability in leadership no baby bia ye drew pastors prophets priests teachers onyankopon de na safu ahye wonsa onyankopon de ne ho kronkron no aso so nyame ama otumi osofo na obi a wo hwe me a wotie me osofo one hwan kura no ufie se osoro we kasa wote eye onyankopon eye ne dom e na ode nam adom so de aye dan adom enti emfiri wonyuma so na wo de aye dan ahwa wo ho de wo pe no obi pe osofo obi akotena Achimota forest abompa ye sa nyame anche na adom ache obi atra nyankopon fi obi aye man servant wa prapra otaso asiesi asoro dem Anglican asoro dem Roman asoro dem wa anya adomachede obi atra Atria Mountains wa anya adomachede kokwa bo ho eye broto wa anya adomachede hwe kwa nyankopon fa so a ode adom na ye den amawo enti adom na nyankopon de dom na enti ne efre na osoro frɛ tini efre na se osoro frɛ nyankopon no na wafrɛ wo e na ode dibia bi ehye wonsa na dibia na nyankopon de hye wonsa no akonta ben na ubu dibia no de na ode ye wosra na nyame de ama ode na ode ye tumi na nyankopon de ma ono de na ode ye tie ye kan hemfo no mo asem se kwan ya hemfo no mu bi enya hemfo no nyina hemfo no mu bi ne hema no bi asiese won kuro ama won kuro no enne aye krabehwe ama nyankopon honhom no nyame enum nyam ekoso wo kuro so anso enne hemfo bi no mu abema kuro bi abo osofo wura kuro bi mu enti ubisa se enti kuro we panyeti kuro no mu de mnante ye de maba ye osofo tumi bi anya adwuma wo kuro mu ho amafo nya pade se firi wonsa na ebu atenkia na ye di ademude ewu kuro no mu ho na ekunafo na ewusia na ajanka esuntwa adwo ewu kuro no ene so ye wura nyame asore dan mu a ene asofo binum nti nipa bi so omo nkwa asore bi asemo edifo bi nti nipa bi so omo nsom nyame bi edifo okyerɛkyerɛfo binum nti nipa bi sese mpo de onye nyankopon ni bi na onyankopon se senti dua no to no beba na de nam ne so no onwie enti ene
nyame adwuma yɛ boafoɔ nyame asɔfoɔ a nyankopɔn de ne ngo kronkron no ayɛ dɛn agu so ɛnɛ mutie anase mutie nyankopɔn ɛnɛ akyerɛkyerɛfoɔ no adiifoɔ no bebree edi wiase n'akyi deɛ wafrɛ wɔn no wontie no ɔsɔfoɔ akoduru gyinambea bi sɛ even asɔfoɔ no bi mpo ɛtutu nnuro so na nyankopɔn no yɛboa nyankopɔn sɛ wokɔtu nnuro de abɛyɛ dɛn de abɛyɛ nyame adwuma nyankopɔn yɛboa no ɛna akoduru gyinambea bi sɛ ɛnɛ sɔfodie na akɔyɛ competition me nua asɔfoɔ yɛ wei ɛsɛ sɛ me so meyɛ wei me nua asɔfoɔ yi ne nsɔre ma dɔɔso ɛwɔ sɛ me so me nsɔre ma dɔɔso me nua asɔfoɔ yi asisi adan ɔwɔ cars ɛwɔ sɛ me nso so menya cars cars na wo nua asɔfoɔ no ɔda mu no wonim kwan fa so nyaa sɛ obi na ɛde bɛkyɛɛ no sɛ nyankopɔn na asom obi sɛ fa kai fa kɔboa mako yi mafena yi na ne nyame dwuma no entimi nkɔ so woni mana yɛhwɛ sɛne ɛnɛ asɔfoɔ no mu bie de nyame dwuma ɛnɛ asɔfoɔ a katete no yɛsɛ obi yɛ sɔfoɔ ɛnumu nyama nyame de ama nyame dwuma yɛfoɔ no na ɛwɔ soro ɛnɛ dwuma ɛnɛ ɛnumu nyam ne nyinaa firi hɔ ɛfiri sɛ nipa bi abɛwura asɔfodie no mu a ɔmo de sikani brɛ ɛne ɛpobɔ ɛna ɔmo de abɛwura azan na enwe wo yi o wa wo hwɛ me a wotie me nyankopɔn adwuma no sɛ wamfa kwan papa so anya enwe wo yi da sika no de wo benya cars no de wo betoto private jet no de wo benya anso so enwe wo yi every say onyankopɔn sane asante quotation say ofi hu nsuo no ɛnoa ne de ne noa ne nam no enti nyankopɔn adwuma no nyame yɛ de ne wosra na ɛyɛ enti me bisa wo sɛ ɛyɛ nyame no adwuma na wo yɛ no odi nyame wosra no odi nyame asɛm na ɛyɛ ana sɛ wode wa wonim de ɛne wonyansa ɛyɛ odi ntrekese ɛyɛ enwie wo yie nyankopɔn yɛ mmoa no yɛnkɔ Facebook no so na ye mo Facebook no so akwaba wo de mo bo mo di na content na dwuma de na fia be hye ye bo Facebook o Meraka e wo so Mary Sam e wo so Mary the Rose e wo so Constance Ajay wo so Amanda Ajay wo so Felicia Nchua wo so Vera Adoma Sam ejina so na du sei e wo so na Jesiwa e wo so o se Kotoba afo wo so Prong e wo so na fia wo so Obapa Kosua wo so Asuma ni Ulutu wo so Davis Miller e wo so Juliet Bafo ewua ewo so Vivian Boatima Juan Des ewo so Samuel Danso ewo so Brakwaku ewo so ena yewo Brakwaku David Oponso ewo so yanko YouTube wono na yenhwe omo wo so no ase de omo hanana so fu yedru YouTube wono so a Patricia Boatin ejina so Antonio Poku ewo so Insuraba ewo so Zinabu Amadu ejina so Ata Francisca ejina so ne yesum Josephine Ofe ejina so Halidu Musa ejina so Ophelia Frimpong ne Pepra TV ne dodo na ewo YouTuber one yesum ene enumere Moses Ando ejina so Vera Ose Sapon ejina so George na Ayambile ejina so asuma ne root mu nyina ejina so omugo so bebre pa Hallelujah Amen enti enanumere Baby a yeduru se enti enne yen nyame adwuma ye boafo no enne se ye de nya tete Bible no enne ye adwuma na se Bible foforo ena ya fa ye de ye adwuma na Bible se mayen kwati na asem eye bibibia ye o se ni mu ena de men ni nsemu ena minumio ne yankwa ne ya enti o kan Psalms na o se nyame asem ye na ase kane ne ya kwan so han enti enne asofo no mu bi yi nyame asem na ye den ato nchen ebi kura chese nyankopon asem no kura no enye adwuma biom da bio Bible says we should not dilute the word of God nor subtract the word of God according to the book of Revelation. O se nyame asem no meye nye
yɛmɛyɛ nyi bi mfirim na yɛma yɛmfa bi nyɛ dɛn ɛnka ho na ɔso yi bi firim a ɔsi due wodi bi ka ho a ɔsi due enti yɛnkɔ na yɛnkɔ Jeremiah chapter 23 verse 1 to 2 yɛntie nyame asɛm. Nwanhwɛfo a ɔsɛe me nwankuo no bɔ wɔn pete no nwie. Ɔse nwanhwɛfo a ɔsɛe me nwankuo no ɛbɔ wɔn pete no enwie. Awurade asɛm ni. Enti sɛ Awurade Israel Nyankopɔn seɛ ɛwɔ ahwɛfo a wɔhwɛ me man ho no enie. Mo na mo abɔ me nwankuo no apete na mo apansam wɔn na mo anhwɛ wɔn hwɛ mo na merebetua mo ne yɔyɛ mu bɔne so ka. Awurade asɛm nie. Eyi ɔsɔfo nyame adwuma no na Awurade kasa no. Ɔse adwanhwɛfo no nya dan. Every pastor is a shepherd. Enti oyɛ ɔsɔfo bi a oyɛ odwanhwɛfo. Na ɔse onyanhwɛfo no nya dan enwie. Wɔn a wawura ne nwankuo no mu a wama nwankuo no abo apete ɛna asɔfo no mu bi ama na nipa bi agya asɔre te fie wayɛ na azan wahyɛ no nkɔmtoro My God. wagye ne sika Jesus. wɔsɛ ɔbɛboa no wɔntumi amoa no Dabi. na Nyankopɔn sɛ saa afɔ no nyinaa nyɛ dan Enwie. enti nipa bi twɛn sɛ owu akyi no ɛna Nyankopɔn akontabuo no bi wɔ hɔ Bible no ɔse due na ɔba mo so enti me nuanom Nyankopɔn adwuma yɛboafo kwan yɛfa so ewiye bere mu ɛde hwɛ Nyankopɔn nwankuo no yɛde twerɛ sɛm no sɛnea tetefo no fa so no ma yɛnwura mfi sɛ Moses fom yɛ no Onyankopɔn ɛyɛ den ekum no wama na nu bɔhyɛ asase no so enti bɔhyɛ asase no so a wanti mendu no ebetimi aba sɛ wo sɔfo a wo hwɛ me Nyankopɔn bia wayi sɛ ɔde wo sɔfo dwuma no ebeduru no Nyankopɔn fa wo nuru Yes. akra nyame bɛfa wo so ayie no ɔmfa wo nyi owuo no odie no betimi ayɛ tiase ewuo na onenam hɔ No wawu. na yɛhwɛ asɔfo no mu bi awie asɔfo no mu bi ɔmo ba yɛde azan bɛyɛ nyame adwuma ɛwɔ man Ghana no yɛhwɛ bi awie Time. Nyankopɔn yɛ mmoa no Dabi. yɛnkɔ twerɛ sɛm no yɛhwɛ Deuteronomy chapter 18 verse 20 ɔse na odiifo a ɔbɛma ne ho so aka asɛm bi me din mu a menhyɛ no sɛ ɔnka ne deɛ ɔbɛkasa anyame foforɔ din mu no odiifo ko no bɛwu amen odiifo koro no bɛyɛ dɛn Obewu. ɔsɔfo koro no bɛyɛ dɛn Obewu. ɔsɔfo yɛwɔ Ghana yɛbɛto aba eduru aba to brɛ so a Hey. enti yebisa sɛ enti ɔsorosoro Nyankopɔn no na afiri soro abɛkasa kyerɛ adiifoɔ a ɛwɔ ɔman no mu anaa anaasɛ adiifoɔ no fam na ɔmo pɛ anaasɛ sika bi pɛ ɛna ɔmo pɛ na amanyɔfoɔ no Sembisa no. Nyankopɔn baako pɛ no yɛfrɛ sɛ asɔfoɔ sɛ party A na ɛbɛwini asɔfoɔ B sɛ party B na ɛbɛwini enti nyame asɛm ni o ɔse ɔbɛhyɛ nkom biara ɛnyame nyame na maka no ɔmo nnue na saa adiifoɔ no ɔbɛwu saa asɔfoɔ no ɔbɛwu na ɛnɛ yɛka sɛ ɔwu a ma yɛnwerɛ mfi sɛ Onyankopɔn kaa no ɛwɔ Genesis chapter 1 sɛ ɔno na ɔbɔ ɔsoro ne asase nyina wie yɛkɔɔ Genesis chapter 2 no Onyankopɔn bɔɔ nipa ɛyɛ Adam ɛna ɔde no kɔtena Garden of Eden ɛna ɔde ne yere maa no ɛna ɔhyɛ wɔn sɛ ɛyɛ nneɛma ɛwɔ turom hɔ biara no ɔsɔfoɔ ɔmo yɛ dan ɔmo mfa ɔmo ni na nimdeɛ ɛne deɛ bɛn papa dua ne deɛ ma ɔmo mfa ɔmo nsa nka na da ɔmo de ɔmo nsa bɛka no wuo ɛna ɔbɛwu enti ɔsɔfoɔ wɔn sɛ nyame asa yɛ yusu ewuo no bi wɔ ha enti sɔfoɔ bi adwene ne sɛ ɔsɔfoɔ wahyɛ nkɔmtorɔ ansoso no wanwu enti Bible kan so mo ɔmo bɛhyɛ nkɔmtorɔ no ɔmo bɛwu nti wanwu no nti no awie dana ɔmo kɔ di aba no ɔmo anwu
na nyankopɔn ka honhom owuo ho ɛyɛ spiritual death saa da na onyankopɔn yi ne bambɔ na ɔde bɔ Adam ne Eve no oyi bambɔ no firi ho deɛ tɔ so mmienu otu wɔn firi the Garden of Eden otu wɔn firi Garden of Eden enti ɔsɔfoɔ ene wosre bi nyame bambo bi nyame tumi bi ode adom no mo na wo pese wonya nipa mo ni ma adom ana wo fa kwan foforo so didi wo sofo no de beba ne se nyame yi ne bambo firi wo so nyame yi numo nyam no firi wo so be bibia nyankopon de watena ne peja nyankopon wo ma no ogi firi wo nsem na ni nyina ogi firi wo nsem a enye ni nyina na wo behu o se Adam ne Eve bewu anso sofo asema twato enche na me bi tetefo na to osofo ye ka se asafo ni nyina ye Kristo asafo nya sa na heka se Kristo asore o asore nya Yesu Kristo di ono akasa ni moja ena edi Kristo sombetimo yenko Acts chapter 20 verse 28 no Acts chapter 20 verse 28 Acts 20 ye enti se ye gidi se Kristo asore na ene yese ye di mu asofo ye mu adwuma no eyo obi moja ose enti mo hwe mo ho ene nwankuo ni nyinaa ho konkron de mo asisi won so ahwefo se mo be ye nyankopon asafo wode ono ane moja anya won no yie asafo enti mpanyimfo a hwe me na nanom a mo hwe me enim sa ade no asofo asase eye moja na nanom de omomoja energy asase to ho enti abusuan bia mu a edidie ewo ho abusuan bia omasase wo osofo na wo ya brante wo fi ho wo ye papa wo fi ho na abusuan na nkasa enhira asase no so amman na wo de wan kasa patapa ne tumi ekofa asase no tonwa osofo enwie wo yi omo fa langard na busuan asase osofo no mo atom osofo enwi omu yi gise busuan nyina hira asase na so se ya asase brother Tony wona ye dia show asase hwe so na ton na bebu akonta e ma busuan panyi eno de nya asondwe bedi wachi na ofa tumi so se busuan asase obetonwa wo de omudi asase echi wo kwan boni bia so wo a wo hwe me a wo timi wo krom ho na e ya hwe se ne si eye asase eye moja enti nyankopon ka kire yen se Yesu nankasa de ni moja ene de ya den edi to yen odi ne moja na gie asafo no si ho osofo hwe twerese no ya somofo nwuma no ye na kan de Bible no kan no no osunyankuo no enti asofo na wotwe aduru asofo so enti obibia enne ye de asafo bi ahye wonsa se nipa no ye 10 nipa no ye 5 nipa no ye 1 nipa no ye 1000 nipa no ye 10,000 nipa no ye 100,000 fashe utim se nyankopon hwe akonta bobi wo ho efe se Yesu di ono ane moja ena gigi asafo no to na de bia na eye moja de biara asem wo ho enti asofo asafo ye de da no asem wo ho ye wa akonta bu na akonta bu no ye benya ho asotwen ye benya so aketua e wa asase so ansana osoro ahenie no asanyaba enti na wotwe asofo bi a wo hwemi a wotie me se wotie nipa ana se wotie awurade o kyerɛkyerɛfo ahodo a motie me wotie awurade enna ose yehu we se na adi akire no akyerɛkyerɛ atorofo adifo atorofo beba na ene nipa bebere gidie ebi kura yesesese nyame tumi kura ni ha enni Kristo sumu bio anso sofo ye betena Sompa TV so ne Sompa Radio ye ni nyame ma na tie nyame asema ye wi ane ye ni nyame ma bompae ebi ebubu wo dem over 6 years over 3 years TV so a ye ni omo bompae omo so ebi ba solfie ho e de
aseda brɛ awurade ɛbɛda ɔmo ho adi ebi bɛdi adanse yɛn nua baako Friday atwa mu ya na odi adanse sɛ ne yɛfu yadeɛ for 3 years baabi adurɛsɛ yɛbɛyɛ no surgery ɔsɔfo nsuo a yɛhyira so wɔ TV so ɔnom yɛ no ɔsɛ bibi firi ne yɛmu baeɛ ɛte sɛ ɛma nwi tententen ɛfiri hɔ ne yɛm no nyinaa kɔ ne yɛm no apagya kutu ne nyinaa nyame tumi gu so a ɛyɛ adwuma na ɛnɛ nipa bi ama ɛnɛ nipa bi hu no sɛ ɛnɛ nyame tumi ni hɔ biom ɛnɛ meba sɛ meba bɛka kyerɛ nyankopɔn anwahwɛfoɔ no ɛyɛ anwahwɛfoɔ no sɛ ɔmo nhwɛ yie sɛ brɛ ti sɛ yɛ mu no ɛnɛ yɛ youth no sɛe ɛnɛ yɛ mabu no sɛe ɛnɛ nyame mma ɛwɔ sɛ yɛ sɔre nyanhwɛfoɔ no ɛwɔ sɛ yɛ sɔre nyame asɔfoɔ sɔre na yɛntimi nye nyankopɔn nyankuo no ɛnsi hɔ nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse this message shall be continued. Shalom. Peace. Hallelujah. Amen. Ɛda ɛyɛ okuada bia yɛ makwan ɛma yɛdi Kristo ho adanse. Na ɔka Luke chapter 17 from verse 11 to 19 no Yesu sa akwatafo mako du yadeɛ. Na baako pɛ na ɔkɔyɛ ɔkɔhwe Yesu n'ase. Yesu bisa sɛ na enkro no a aka no ɛwɔ he. Na kyese nyankopɔn na nkasa hia nipa wa danse oka Isaiah ngoma na ɔse ye ne na dansefoɔ ɔse na danse ɛwɔ meminu mienu anum ɔse otumi ade nyina ye na ade nyankopɔn timi nye sɛ obeyi ɔno ankasa ne ho aye enti Yesu se sɛ mo bra ye no mo sɛ mo nyi maya onyankopɔn bɛnyane de ben ebosia mama ye den ayi na oka edi sɛ ngoma no a etidu mienu yimudu baako na ɔse ye nam ogwama ni moja ni nipa ma adanse so adi otwase so nkunim enti adanse ehia enti enche mabie tetefo na atum sese ya ama ode wadanse na ma yenkɔ ne yentie your voice note no bi amount for the aba afa na oba fa wonsuo documents bia photo photo Steven enim na obenya adanse samre de mame no nko ne yentie adanse na eba we ye sida our adanse enti mamo MCR no ho nyina monya dan momfa sida our testimony ento fidie no so MCR for ata Kevin twere fayito so na obi o hwe oti ohun se sida our dance na ekoso enti sida our testimony fato so samene de yentie de Awurade Nyankopɔn oye Daddy Pacho Mamu Sida o Pacho Clement ni mekasa free sunyan pedi daddy anope de adanse na medeba from day one mo start program we were Sumpa TV menemo na start ye na adwuma sam ayedene na nyame adom empire bomb aye buso no nyame adom sese menye adwuma megu ahoboa so kra mekɔ adwuma no we de nyame hyira mo papa ne dwuma pa mo diboa ewiase enipa nyina nyame hyira wone wasofo nyame hyira mo pa medase Sida papa meda Awurade ase ensuo no ade Awurade fa so ye maame me nana baaya okọ school me ho 14 years ne efrɛ me se oyare na teacher no maame ne kasa na msuo wo mra fie na he no oyare a wo se na koma ne hu ye basa wo hu ba bia na ye de ne baaye obaaya na mkoyi nsuo no bi na me de maa no onom kakra na wokodae koda sɔre ye na nsuo no wo onom ye kakra na komo wo ne hu ye basa man toss a draw one city kura asema mekan make wabu akwa e kan de share Awurade animunyam ani Caesar de toss bi mu nso so emebi nam kan say me nan kase ase eyiye firi me koto yeko si me na ase me de nsu egugu so enu anu no ebesi na etimi de Awurade ase o adansidi ene say be 5 months Mintumina menakura mekata menise den ko nanema meni gususa na ade achi ahotopa minibi yare
ɛne adeɛ nti na ɛna ho asɛm ayɛ me den nti mede nsuo esi TV ne so bi nti ɛwie asɔre ne wieɛ no na mede nsuo no bi hohoro m'anim na mehwie bi gu me ho sɛ Awurade nkasa me ho na nnɛ meda a mentumi nna amamafo ayɛ ketekete ampa ɛfiri yɛawada no ɛba no meda a metumi da nti meka wei ahyɛ Nyame animuonyam meda wase wɔ Yesu din. Papa, good evening. For Yamia, Yamia Fauso, Amanoma, Dalia, my first year called Jumakrane, Sika, the Bay Jumakrana, Papaya, Ding. A place here, and say no one to 2 years, Kakala, a place here, a more frame, my Juman Kakalanka, the Kojuma. Ye Jumasiwa Manfo and J. Mutual Bisa. Miss Akakutu, Yamia Jerry, Papa, Yamia Jerry, and I won't pie bona or the Dume and Muribia and pie bonia quanchina, Papa, or the Mayan, when I'm sure Yamia Faust or J. Nano will be a diet so. Daye basa mumu koye mai so ne be declare dinner be hard dine papa nyame afawso aye bia mai papa me pamu ba bia wo bia papa mai hwe o chira akwan papa e frame me sam me firi doma ne nyame aye bia me matime nya sika firi papa me best at me juma papa nyame aye bi me da wase abre nyina obetena tinso di mai papa nyame hia Benjamin Kyrie. Robert, we said then we meet Susa. Papa. Miss and Dalem is silly, Papa. And Michelle, I'm in your kiss. Good evening, Pampacho. And so, Madam C. Nancy, I'm a home family. They draw me why she nama kumanda mitsi. Pampacho. Na edre wia menti hwe wo me honam be edra na dwo me wede ma menti min da makoma be nyame adom me start ya me hwe si da wa a me start ya me din so si TV ni ma me no papa se de nyankopon na wadom so ama se de me ho ato me se de me ti ba bia anka papa me da se nyame hira nyame nyu ko adom me da se pa nyame hira Pacho me de akua me ka se frin kan nde be te se na otwe mienu ni me frɛ se me ba wo school so egu no kon ho bebre ye hia wanem no bia enko so oni me nchen na metumi de nsuo ni bia ye de apepa na kon ho me gina gidie mu mo pompaye so ni nyina ko Mutia dance na nyeni menya na dance ni se me frɛ o ma woni me pompaye na me follow data Mekin CCTV ni so bompaya na manum bi na me bi asra na dance ni se wakra bi ha me fi ha papa wakra yi solia me ni kra u fi ha enso begina me fi mfichiri ho no wusu 10 to 11 mo ho na wusu te biasa ya watama wadeba na nanu mi frɛ wo na ja bompaya maame na me sunsuo no wai na me di piti me fi mfichiri bibia metate ne nka no ade achi ye mete ne nka misafro ma bompaya maame ade achi ye ma ante ne nka biu ebisinde me ka hye nyame ni monyam se de nyame ya ma me no mani so ani achi na me te wase na me nkoso a ma ye nkwane amodene mbo ye ho pan na wo so bompaya maye nkopon nkoso a shira wonya wo kese me frɛfrɛ ayinkro me ga se So for dance de kakra na me wodi fanso no ene ntina na wo hira so mai so we aya wonwade bebre afa so ni nyankopon atima aya wonwade bebre ama ano me yereko ayfro obaya wose na kuma oma sa no mo ndindi eno sa ba me hobisa me se so no so for nshira so ma me na ewa hina me chere no no kofa no kore wodi no Bisara na boso wase adena atiko na misa ha sawo ndina nindi so de na me frena na ode obefre amu ngi fi susundi so mo se ajo nini na nya me somba ko na ye di awuma ne butu on susu ne kwan on so de sum na sum dia nyankopon sosoje na dansi dia to sumienu me baba ko yare no ha shi ya mana duro onim pepefo kaka duro ni na ya man ama ste wala no honton na ndora Thursday no
no na mema no bɛda me nkyɛn na mesa nso mefa nso yi mede nkyene kakra gu mu mede nkyene no koraa te yi nkyene ketewa baako de gu na num na mema no wesa na mema no nso no bɛnom yɛ na ɔbɛda me nkyɛn so wɔ fi yellow bi menti ase apart from fear na noa no mede nso no gu no mede sra no ekosi ndɛ wɔ asɔre wɔ di agorɔ saa kosi anwummere me sa ndɛ me nsa kɔka no hunyu medase paa. Hallelujah. Amen. Yambo yensema utumfu Nyankopɔn. Sɛ me ka kyerɛ sɛ Onyankopɔn gu so a ɔyɛ ama ne mma. Mmerɛ bia sabre ma bia lines na atum. MC amfa ɛyɛ studio lines no nko na to ɛyɛ TV na screen anim. Mesra wei yɛ bra yɛ didi adanse ɛnyɛ bra yɛ bɔ mpaeɛ enie enti ɛyɛ adansefo no nko mo a mo ne yɛ bɔ mpaeɛ tie nyame asɛm osida awa no so a wanya adanse na wo frɛ na wo pɛmpae bɔde a me de one hour besi hɔ adwumadie ni si a menya brɛ tie wo ne wa bɔ mpaeɛ samre wo so betimi afrɛ 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 wonso so na wo de wadanse aba ewo sida awa yi so ebi ono ye bompa ye wo sida awa yi so wonso Nyankopɔn ye bia ma wa obetimi afrɛ sabre na wonso so wo de wadanse aba. Praise God. Hallelujah. Ode ne baby okasa frɛ na dia na Awurade aye o. Yo me ka frɛ afin fosu. Papa me ba program bi me ba program no na me se me nsa ne me na ya me ya na me ba ye no empaibo na ye bo ne ade a ma kwanche no so no sisi a me nsa no bitumi pegya ne nkakra ma sisi a kosro ba from akase nyame be wie no kura. Hallelujah. Nyame a wa hye nyuma papa se no o de be kwa wie me de wo hye Yesu mojam Awurade nsaw yade kura wo Yesu demo. Amen. Amen. Last month September program no 2 days God of possibilities no. Okay. Onso so obetimi ayedan abo awuremo. Praise God. Hello, praise God. Odini baby okasa fro ma me na dia na Awurade aye o. Oh. For Christ o. That nyame aye bebre ama me ka sati kwada so Jonas ahwefo tie dia Awurade aye. That me ka so and I know somebody. Me buy yare pa den. Me ma so no nyina ma abofra ya no so enkoda. Na me sorry ahoma kide before na me dey ntimi bi aboba itu esu and man wo do na de man ko etu yi akwa yi no ye ade ke ti no ho aye se si na jo so sa to ho aye for ma wo di na do a me nyaje ana no ya ma me dadi me da ma senen pai pa de bia mo no ye Awurade ena aye me de ono oba no na busua ni nyina dosu ko wo Yesu mojam. Amen. Onyankopɔn bambonya kese wo mo so. Amen. Eye sida our dance na ye die. Praise God. Hallelujah, papa. Odini baby okasa fro na dia na Awurade aye o. Ma oneso kakra ma me o. Pastor Femi Akuya me ka so fi bantma. Akuya bantma dia na Awurade aye o. Na ma yen. The fi se me ma me come home see the power and the ma yen no. Ya da ye so the mu si ye me e na e ni ma ta. Amen. This is it. Daya somba sabasa ni nyina atwa. Praise God. Praise God. Oh. Praise God. Ojina so. Praise God. Praise God. Men too come of you. Praise God. Hello, papa. Papa,
Ma oneso kakra. Odini baby okasa frɛ. Prestia. Prestia, odini sana dia na Awurade ayo. Because Prestia. Mentie ho dum o fidie no na kasa go phone no dia na Awurade aye. Message ya. Ma. Me reply catch us say. No don't show. Online no monye dan ho kakra. Online no monye facha ye yenton kan ye wa. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa frɛ na dia na Awurade ayo. Pacha me din the grace make a say fi aguna sredro. Aguna sredro dia na Awurade aye. Pacha me start say me show mo program and do la no mama Grace dan ho kakra. Hello kasa. Me say ade Awurade ama me no me start say me show mo and do 1 week. Adano na me yem ka me anatwe pa na nsuo na mo hira so no. Me fa di na me no me bon pa ekusu na me no me na me yem ni chaye. Hallelujah. No say Awurade ya kesi ama me pa. Amen. Ye lines no emwa ye ne mesra se ye de ofra dwumadie ni nyina besi ha ye ma no kra san ye be. E wo se ye ba ye bon pa ye kakra de na wotwe ne hwe Awurade nsa. De atoso mienu mo a yentimi amfa mo ni nyina mo fa nche yen obetimi aye o voice note o dance no voice note mo am use smartphone ni nyina numbers 3 na go screen anim nyina aye WhatsApp obetimi aye o voice note dance de aba ye bebo ananya me ya dom a efi ada ye bebie 34 na tum yesra Awurade se obema homa ni nyina aye kama na sabre de ene ye midweek ye de na wotwe no the akano be share Awurade nsa se Awurade abasanye kese na wotwe nche ba o na mu asem no doso ka se Awurade Yesu ye da wase se ne den so de ache ye ye midweek ye jai na wotwe na aka wo na wotwe no mo ye jai na aka wo na wotwe eba wa Awurade enim Awurade ma wo bambo na enye kese obonefo no hihye ye biara Awurade paguma ye da ye boni bi amaso so efri edadwoada ebesi enedei di Yesu din twa da ye no mo da ye no mo adane enko baby efre obonefo no hihye ye biara emo adane ensei seseya be wanu na bomba in the name of Jesus Awurade ye bomba na akawo na wotwi mu ba Awurade ni Yesu Kristo temo bo la na kamba bro doro ti ate bomba na so obi bi a wo hwe ya wo tie wa be say you want to Yesu Kristo ye no Yesu obi a wa ya bono message ya me so e ba so na so ye efo bi a ho na akawo na wotwi ya bomba ya fi Jesus Christ. Asofo me kaso bo afri juada besi sabre nioma nko yama. Ye bompa ye akai asre Awurade se na aka wo na wotwi mu no enye nhira omo di dwa omo ko onwunuma so de obi bia ye bia enye ye bia wa no bompa ye na aka no shewa Yesu Jesus Christ. Awurade me pagya hwefo ne atiefo ba wa Awurade anim. Amen. Ene ye midweek. Yes, Lord. Na aka wo na wotwim. Awurade onkai wo. Amen.
ɔnkae wɔ Amen. Awurade nyɛ w'abrabom sɛnkyerɛnne Amen. adeɛ bi ayɛ den ɛnyɛ mmerɛ Amen. wabɔ so mpayɛ biara Awurade nyɛ ma wo Amen. wɔ Yesu dim pagya wo nsuo ɛne wo documents Awurade nsuo bi a wapagya nsuo no na ne Yesu mogya Amen. ɛna ne ayaresa nsuo Amen. ɛna ne nsɛnkyerɛnne nsuo Amen. wo documents no mɛfrɛ nyame adanse egu so Awurade sɛnea ɛyɛ amanfoɔ frɛ edi adanseɛ no obi bi ɔhwɛ yɛ bia wo so mɛfrɛ adanseɛ ma wo Amen. Yesu dem mede wo fie hɔ hyɛ Yesu mogyam Amen. mede wo dan mu hɔ ɛhyɛ Awurade nsa nyame bambɔ ɛnyɛ kɛse ma wo amen Amen. saa berɛ no deɛ yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma wɔ fie a yɛbrɛ no aso wohwɛ wo TV n'anim a mohwɛ TV no wohu numbers maako 3 mede 1 hour ɛsi hɔ wobɛtumi afrɛm ɛfiri 10 kɔsi 11 ebia wɔ adwuma sɛm woba bi dayɛ som nneɛma basabasa bi sikasɛm frɛ me mɛnya berɛ ne wabɔ mpaeɛ mo nso a motie me wɔ radio numbers no nie ɛyɛ 0557 057 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number toss me 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number chat 0553 0553 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 Kɔsoa na hwɛ Sompa TV kɔsoa na tie Sompa Radio yɛfiri ha asɔfo foro di echi asɔfo foforo di echi a ɔbɛde Nyankopɔn asɛm so ba tie wɔn na ɔbɛyɛ nhyira Yesu yɛ adoma ɔkyerɛ same time yɛbɛsan hyia 9 to 10 bye bye asɔfo foro di echi asɔfo foforo di echi Sida Worship Center, Bosume Mpaibo, God of Possibility Prayer Festival, no, Bosume October, the